Oba de change never can see be able. If you name de near see dear. Nso yɛbɛba hɔ na maame mi sa o adwadi a yɛdie kɔ amanhodoɔ so no ɛyɛ ananka ɛho bambɔ nhyehyɛeɛ ɛte sɛn yɛgya adiadifoɔ no ma kɔ saa anaasɛ the best practice no te sɛn ɛyɛ saa sɛ sɛbe wofiri ha akɔ Dubai anaasɛ woba UK ha bɛdi dwa wo ne wahyehyɛ wo mmara ano wahyehyɛ sɛ ne nyɛ wo mmara wo ne wahyehyɛ wakwantuo ano wanya wo sika ana aso wo bɛdi dwa na wode akɔ Nhyira FM no ɛyɛ aman ne mmienu ɛwɔ nkitahodie deɛ but wo individual na wo bɛdi wo dwa no deɛ wofa w'alupre na woba kurom ha sɛ wobɛtotɔ nneɛma kɔ a ɛyɛ wo ana wade wo decision sɛ wobɛfa wo nneɛma kɔ nti nneɛma bebree na ɛyɛ a ɛgyina wo so ba wobɛduru kurom ha UK mmara a ɛwɔ kurom ha ɛne mmara ɛbɔ ho ban na ɛno na ɛne wodi dwuma saa ne teɛ wɔ baabiara enti sɛnke ɛhwɛ adwadifoɔ yi a wɔn kɔ yi a tika akɛseɛ mu kɔ yi na bamboni biara nka wɔn ho yɛnim sɛ kuro bi wɔ hɔ nso a ehu atuate dɔm yɛ na wɔn taa tetɛ kwan ho amrobɛs koraa ne adeɛ no ɛyɛ a na ehu hia sɛ yɛhwɛ nsakyerɛeɛ sɛ bia nkɔm bɛnya escort bi anaa biribi ɛte sɛ atumi abɔ wɔn ho bra yɛayɛ ahwɛhan anaa sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛwɔ mmara mu si yɛtaa yɛ o sɛ wohwɛ ne esi Burkina Faso da wontumi mfa bere mu ma aban a wɔwɔ Ghana ɔnyi jurisdiction ɛwɔ Burkina Faso sɛ ɔde wɔsrɛ de anaa police de bɛdi aduanom akyi sɛ ɔmkɔtɔ nneɛma daabi ɛno deɛ aban biara de ɔbɛyɛ saa na sɛ wo de ɔsrɛ ne firi akɔdɛ sɛ aban na wɔwɔ sɛ kuro so yɛ sɛ wobɛturu so atua anaa wopɛ sɛ wobɛyɛ bibibɔde bi a na wɔyɛ ne dɛ international law koraa ba kɔkwan saa na megyina ɛkwan yi ho kakra bɛyɛ last 2 weeks ni ade mehu sɛ Burkina Faso foɔ wɔn bɛfa nneɛma bi free Temaport cars yahodoɔ in fact megyina hɔ mekan almost about 200 cars a wɔn bɛfa pickups ni ade and every batch bi ɛbɛba biara wobɛhu sɛ sogyani ɛtare ho a wɔn escort wɔn bɔ ho ban ɛde akɔ wura kurom hɔ sɛdeɛ ɔwɔ sika sɛ ɛyɛ anan ntansi wɔn bɛdwen sɛ asraafoɔ yɛ deɛ ne da nso wɔ ɛno ne wei ntamu asogyafoɔ no a wɔdi akyire no ɛnyɛ Burkina sogyafoɔ yɛ Ghana sogyafoɔ Ghanafoɔ ne Burkinafoɔ wɔ hyehyɛ in fact wɔn bɛfa nneɛma bi afiri ha no kɔ a Ghana sraafoɔ nneɛma ehia titiri paa ɛbɛrɛ bi koraa na wɔn amɔ cars ne ade nyinaa bi firi ha Ghana sogyafoɔ de kɔɔ yɛ kɔgyaa wɔn right ɛno yɛ nhyehyɛeɛ ɛwɔ hɔ ɛno yɛ ade a aban no ne aban no ɛyɛ saa nhyehyɛeɛ nti sɛ nhyehyɛeɛ wɔ hɔ saa ɛno no ɛna meka sɛ ɛba ne saa ebi a Burkinafoɔ na nka baa de esi yɛ no na ɔmo pɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɔbobɔ yɛ kɔɔfoɔ ko baa na wɔka ebetumi ade nkɔbɔ na emu ɔnyɛ Ghana ban asɛdeɛ sɛ obi kɔ baabi akɔdi ne dwa na ɔde ɔsrɛ ni anaasɛ polisi ni di n'akyi ɛkɔ ɛna ɛsɛ nka ɔmo kɔ US ne Vietnam no nyinaa wɔsi ɛsɛ bi di wɔ wɔkyi kɔ saa o yɛnyɛ ne saa o baabi a. I asked that question because of the fact that yenim say terrorist attack any ade was Sahel regions no ni ade no ɛwɔ hɔ nti no sɛde okay UK no ne US yi sɛbe wonte se obi akwa me aka sɛ tuate domfo obi akogina kwa mu ache ɔma yɛ ɔmo saa. That's why I asked that question, but you moving forward sɛ aba ne sɛ yi a ɔmo atu ɔmo so saa aku bi Ghana fo yi ɛdeɛ na bambo mu na ɛwɔ saa ban yɛ aban ne obetimi ani so obetimi amanfoɔ fo otini amekyerɛ na asɛ no mun sɛ yenu anu mo kodi dwa no ɛyɛ risk no mo take you because mo nim sɛ saa nkɔfoɔ mo hɔ ana mo bɛkɔ na me da bia ya me kan sɛ eniema bi sa no nya expert advice aya na Nhyira FM eni etie ne sɛ saa terrorist fo yi ɔmo ayɛ te sɛ sɛbe asebɔ a aya yenu anu sɛ kutufo ni no mo di agorɔ no sɛ wota ahwɛ saa nkɔfoɔ da
obetimi ne osebo na ejake di agro obere tafre and so last minute don't actually na so aboa da actually you be amon town follow up and the follow up pa e go ka fo we no sa na tie okay unso omo ye we be ka some nebulous organization. They are not well organized army, right? Ana aniema omo de fa so me ye to omo nka ene ni omo ye yi bi no omo anya sa won to omo nka ana omo nso ni omo pese omo achieve an say obeye dedeni ato nka e busa say dent na mo ye sa say bia asumesi ana obi tintin ye sa excuse me yeah enti no mo na mokọ ho no eno nkyere se da bia omo ka se bra ho enti ro obogya mo da bi edu ba bia omo ye musi efi se saban no kra na wo ho no atu omo so tua na omo anti bi anya asempapa bia na omo anti bi so anya bibia anya mo amo na mo innocent ayiro no mo aye script do so abeche mo ahye so what did you mean na so yeah enti edu ba bia mo steady mood no Esembe na esi ansa na moko na wo mu du nti sen ama mo ye dwadifo mo ntimi nya information na mo anya analysis atimi anya intelligence was here ansa na guide mo munemu mu ansi ye ko da bia die be ko da bia anya ne sa one day say the American circuit for sabro obechi worry okay enti no se mo anya expert advice na ya wo say o Debia na ye kwa one day no ye besi ne isi ye enti no eyade a ye nuan mo edi dwa wo ho no ana wasi etu wonfo eto da bi kura na mo betimi anya informant bi obetumi abeka kire wo se this week the air plate wa ha enti mo betimi akọ okay sometimes kura no ebu ho no mo a omo bi kura na atuatifo no Musa 24 nye denyina no mo hwe winfo bi ta no mo ebe krom be di dwane ade ya no mo steady mo niam ni bi kura sometimes o metumi ama muskasa mo ntomre yen a mo beta koma mo fi zo mo na mo ye fine but we ye there one day o metum so esa sure sanity sanity wow na sa intelligence ya wo kan so mbe gada any ade no government and so a role in that as to support trading in him say international trading ebe ko ha ko fa no ma enye Burkina nko ye hu se Niger wo ko fa tomatoes bre bi atwam ebisi ye ne ade aban so de na eso ye to pick up some of these intelligence ebe ya ebe bo am inform ne nkrofo ewukuru mu ha ebi o mbe kokoro betumi aka chom BBC inti no na wa meet trader unions no ne ade kora bi ade atoto o mani mu amoma ye cautious sebi na ye kan yo certain bia na wase wonya wo mo nim dia mbetumi ayesa ne I don't know some of videos na mbusa me Donald Trump asem say work up no ebe kona America say ebeti ambassador ni o maye ni ti Venezuela ni bi kura de abufu beti akostadi o akoye boni bi agu na ode na animas ensemu ebisisi no anya obi obetumi aye ne friend analysis intelligence no enye te say tomato a okudwa so na abodi okudwa so akoto there information ensemu abetite na de abusani ni no wasese say oh enu esisi adanu ikosi eni pasumens wakase ya say na ye di akire enti we yakase di e likely say we ye nsi a we bisi what in am kire na yeah enu nti no unyi obi owonim dia we di bambo nhye ye ti a obetimi ehun say 24 no edubra bi a ayem annual ritual afi we bi kura omunya nipa nku ni nye dede nti obudi ma nti omunya happy otie enti bia we yesi enti no anhwe ni ye a say ne besi no wa fra gwadifo no no watu wonfo ana wasebu se agwadifo na ekọ no eye den a ebinum ne 24 no be di sawoso e wase mutibi nya sa ankofo na mu ni wo mu din kita ho na mu hu nkofo no mu na mu wo futu sembi a mo di amawo ba yen ye de no it appears ye ja ye gwadifo no say monko wo mu anagwadifo no so wo kokora wo mu siki advice bia
Omo di omo say be obi a bi kura ni me school fees bi na the best school fees with e woman advice ko obekọ na e di owu nkwa ha no so wo nti afanu ni nyina na wo se ye hwe ni ye right the Minister of Foreign Affairs omo research team no so omo so intelligent people yeah afutu ben omo de ma ye nua no ma omo ko sa bia na afutu omo de ma omo so a eye omo fa na dwedifo no so omo kọ no mi we gidie say ye dey a omo ne sa nkofo ni bi ahia yeah edie na omo no mu hia ha omo ha no se nkofo be no mu di sa ne mane ma nyina wose mu wo hu ni sa dia sa we no enya dia esi ne ebetwa wo ebe sa ba bio because one na make actual no say omo ye ni say omo ye de base ya omo so go and objectives no no ma achieve sa na tie right I think say what my points be break akra on that na mamemra this issue I see nancing ni nyina no security related kakra efa Russia ni ye oba ha ya juma obedi ya in fact ode Ghana maybe sebe wono mo deja e de ato abonten bra wono mo da sa no ma nyina ekoso nyasem keto in fact na mekra na me susu se ebia ye wo intelligence agencies wo kromu ha ya e say na before ne other we omo visitors ana say wo mo a ebe wura kromu ha obi okra wo ye hoho waba no juma obedi na motuo nyina no enke ebe monitor ne etimi say akwa we juma we nu odie wo bedi na say wo ha anamotu a wotu ni sei ebi kura wo ba no yade e woni huni ohawa woni huni waye screening kama ye huni ya medicals enti na namotu so wo ye sei ya o the best side ye wo ye ne hui ebi ya ebe bibi na ife ye bitimi ya monitor ni ye but as a watimi abe de wo ye ko ama ye huhu hwe and it's become a matter of concern. Are we loose on such grounds where your security ni mu? Men can say yeah, need capabilities of maybe determine the individuals now or more bano near more between here. Anna ultimately so fending and share bamboo for the one thing I was here and say a car bamboo partner in security or mom share uniform so a individuals no yeah to my phone in so oba brochire ha ubibi kwoswa emrewane nkokora no mtetempo no mfre police for no ma ba becho Ghana no ye pasem surasem an obi nso ya de kora wa hu akeka no nipa na de oba ba yo nti ania menka sana de netie me ya sure say senka yitiminya omo oye won sa ni bi ana otumi report to earlier kasasem no entimi nko but obi esuro ana tu obi wo kran so ofin se ebi a wo hu broni no ni wiase no ni dream ana se ni daye so abam wo wie obekwa brochire because perception is say wunya broni wale na akwa brochire wa wie obehwe obusunya this are some of the things are educated public into omoni into we play mu security na sabri ye of course they won kofu bi ho no aya na state bia profile wo mo enti no omo ba ukrom a omo timi bia state no because of bilateral relations awomo wo ene bia intelligence sharing ya mo wo enti no omo betimi aka chon say eni person esi miensam yin we ebe mu krom a mo hwe won in fact any private security for bi ye mu bi kra omo betimi aka chro say ye pese wo profile ni pa mo monitor ni pa we ni step ba bi obekọ bia America for Canada for ta yes had in the bar. And no inti nipa ne ba baby obekọ bia no bambo for immigration for be money can. Baby o nyema wo ye nyina o baby. Ana two a handsome to say countries na ye what police for omo de omo ya ne so omo ni di terrorists for omo bato echi. Oko Portugal no money ade amiko school kakra Portugal me hu sa ade enti no eno no wo ho no ba Ghana ye ni bi se bi afie ni e betem ka ye mi akosi agema ka kire so me anya bi bi sa enti sa ho no niam nketenkete ndi ye tosini ana hu se Ghana nkasa so ye ahohosem ye pa hoho kora se mani
Yeni anumala tafo yom bukuro. Hwese bi binom nsem hu no mu di. So still ye cover wo. Yeah. What you say? Aha. It is su no ene wo yi mu a ama eye very difficult for obi ba na obi di bone a itimi che no. Ana itimi detecting earlier because obi hu no kro be cover no. Yeah. Aha. Enti wuntimi mblemu aban, wuntimi mblemu bambofo no. E wo say ye ankasa na ye ti ase say ye bambo nim die ankasa no. E wo form. But mini we anya nwanwa se hu bataza bia ono nso ye bisa. Enche kura yenya security minister kanda pa kura no kura wo security mo no. Oba besi ye man e 360 kura we hu. But ya Wa kai asemu. Eye nim dia ye nim. Me manya konya educate some of the appointees I do omo ko abrochire. Me kire ho ne bia omo kura no omo na nwe ne ho da. Unim say TV kura ye hwe TV. If you why set it down obakwa akodem. Let me tell you one me money panidi. Sometimes minister bi ba no be sa contract monte ase. E bia wo tu kwa abrochire no. Ya man escort ladies e ma be see a omu be force from be yesa omu timi se dimension takro ana opanyi cross we dey opema tenten ana tietia no omu di bia ama no oba no be call dem bibia yes TV na wo hwe ho no ana e dey asiu dem wo dam password bu panyina record oba na abrofu ya chesi waba no maka kire wo say contract is say ne person oye no mai one farmer ya de ade we beto abonten esi enti no ya ka ma di kan nkofo bebra ma educate on tani o mudu hotel a organize free obese free bees ma o ma akwa abrofo no bi betime atwa ticket kura free ha ma akọ free seminar no ne ade send on be ye e kwan on be fa so on be hu saa ne ma ni nyina dodo na ye mo appointment o Ghana ye nkyere won. Wow. Yeah, more big appointment or Ghana Hanma. It's a see a better organized on near Chile near man can get a bit me or minor queen we are seeing. Yanchero and once ya more appointment, no more. And here near man can get it. This serious. Sir, camera issue near the yeah. Yet the recording call for baby. And you know, so who now personal security in Ankasano. When Tinian taking serious now feeling say what they we free. Oh yeah. Me de bia me ka me now for me say if we get the crowd in the it drew security one I careful because we beat about watch na na jawa there now nsem kora ku dra bonte. Enti ya education ayini ana ama saa ni AC no. Esi enti no ye wasembo ne po. Enti ne ma no untimi ni won atem bebre obi wo ho asra bese wan bia bonte kwara ne be ma nko ye ya ne busua kwara bibu ada enti say factors ni nyina so ho wow ana nim die no so omuni no so ka na former kanda pa kwara na no ya minister kwara oba ye ni say na we no mo ye ni say ense da nyanwa nwasa. Wow. Ira po Boateng medanse anope e won hwemu ade amaye ne wa me yasua de ye da se. All right, Ira po Boateng ye security analyst na ye ne kotwetwe nkomo no efa eye Burkina nsemo ye sina afin so Russian Batesa akwawe